Numeri tinum. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfo no na wontu akwatafo nyinaa ne wɔn a wɔn ho sene nyinaa ne obiara a wɔde efunu egu ne ho fi no mfiri nsraban no mu. Ɔbarima ne ɔbaa nyinaa na muntu wɔn. Nsraban no akyi na muntu wɔn kro. Na wɔn mu nsraban a meti mu wɔ mu no ho fi. Israelfo no yɛ ɔsa, na otu wɔn kɔ nsraban no akyi. Sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ Mose no, saa na Israelfo no yɔɔyɛ. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfo no sɛ, ɔbarima anaa ɔbaa yɛ bɔne a onipa bi yɛ de fom Awurade na ɔkra no di so a, ɔmpae mu nka wɔn bɔne a wayɛ no, na ɔntua n'asodidie no abɔtene mfa abupan nu mu biako nto so, na ɔmfa ma deɛ wafom no adi so no. Na sɛ onipa no ni bogya bi a ɔbɛn no bi a wɔde asodidie no bɛma no a, ɔmfa asodidie a ɛyɛ Awurade dia no ma ɔsɔfoɔ no, ɛnka mpata odwinini a wɔde rebɛpata ama no no. Na masoadeɛ a ɛwɔ Israelfoɔ no akronkronne a wɔde brɛ ɔsɔfoɔ no nyinaa mu no nyinaa nyɛ ne die. Na obiara akronkronne ɛnyɛ ne die. Die obiara de ma ɔsɔfoɔ no, ne die ara na ɛnyɛ. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ ɔbarima bi yiri firi n'akyi na ɔkɔfom no, na ɔbarima bi ne no da, na ne ho ka no, na osi so ne kunu anim, na onim sɛ ne ho agu fi, na ɛho danseni ni hɔ, na wankye no wɔ so, na ne nkuntwene honhom ba ɔbarima no so, na wɔtwe ne yere no ho ne nkunu, na ɔbaa no agu ne ho fi, anaasɛ ne nkuntwene honhom ba ne so, na wɔtwe ne yere no ho ne nkunu, na ɔbaa no ngu ne ho fi a, ɛnea ɔbarima no mfa ne yere no mmra ɔsɔfoɔ no nkyɛn, na ɔmfa ne ho ayɛyɛdeɛ, atokurosam, efa egupen du mu biako mmra. Onwusungo, nanso wɔnto so ohwem fufuo, na ɛyɛ ne nkunu ho aduane afɔdeɛ, nkae aduane afɔdeɛ a wɔde kae amumuyɔ. Na ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no mmra megyina Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no nsa nsu kronkron emu kukuo bi mu, na ɔnsa tenabea hɔ fam mu futuro bi, na ɔmfa mu nsuo no mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no nyina Awurade anim, na wonyi ne tiri so akatasoɔ, na ɔmfa nkae aduane afɔdeɛ a ɛne ne nkuntwe aduane afɔdeɛ nhyɛ ne nsam. Na ɔsɔfoɔ no nkura nsonwonwono a ɛde no meba no ne nsam. Na ɔsɔfoɔ no ma no ne nse na ɔnka nkyerɛ ɔbaa no sɛ, sɛ ɔbarima bi ne wo nnae, na sɛ womfiri wo kunu akyiri nkogu wo ho fi a, wo ho bɛyɛ tɔtrɔtɔ afiri nsonwonwono a ɛde no meba ho. Na sɛ wafiri wo kunu akyi, na sɛ wo ho agu fi, na ɔma obi ho aka wo sɛ wo kunu a, na ɔsɔfoɔ no ma ɔbaa no ne nse, na ɔsɔfoɔ no nka nkyerɛ ɔbaa no sɛ, Awurade mfa wo nyɛ nnome ne ntam wo man mu, sɛ Awurade bɛma wasrɛ atoto, na wo yɛfono ahom, na nsu a ɛde nnome ba yi ahyɛ ne wɔn sunu mu ahom wo yɛfono, na wasrɛ atoto. Na ɔbaa no nka sɛ, Amen, Amen. Na ɔsɔfoɔ no ntwerɛ nnome yi ho nwoma so, na ɔhohoro mu nsonwonwono no mu, na ɔma ɔbaa no nom nsonwonwono a ɛde nnome ba no, na nsu a ɛde nnome ba no nkɔ ne mu nkɔyɛ nwonwono. Na ɔsɔfoɔ no nye ɔbaa no nsɛm ne nkuntwe ho aduane afɔdeɛ no, na wɔnhim aduane afɔdeɛ no Awurade anim, na wɔmfa mpini afɔrebukyia no. Na ɔsɔfoɔ no mfa aduane afɔdeɛ no nsa ma nyɛ nkae adeɛ, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so. Na ɛno akyiri no, ɔma ɔbaa no nom nsuo no. Na sɛ ɔma no nom a, ɛbɛba sɛ wɔgu ne ho fi na wayɛ ne kunu bɔne a, ɛnea nsuo a ɛde nnome ba no bɛhyɛne ne mu akɔyɛ no nwono, na ne yɛfono ahom, na n'asrɛ atoto mu, na ɔbaa no adane nnome ne man mu. Na sɛ ɔbaa no ho ngu fi, na ne ho te a, ɛnea ne ho bɛyɛ tɔtrɔtɔɔ, na wanyama. Yei ne nkuntwe ho mmara. Sɛ ɔbaa bi firi ne kunu akyi kogu ne ho fi, anaasɛ ne nkuntwe honhom ba ɔbarima bi so, na wɔtwe ne yere ho ne nkunu a, ɔmfa ɔbaa no megyina Awurade anim, na ɔsɔfoɔ no nyɛ ne sɛdeɛ mmara yi hyɛ nyinaa. Na ɔbarima no ho bɛyɛ tɔtrɔtɔɔ afiri amumuyɔ no ho, na ɔbaa no asoa ne mumuyɔ.